ye bube ne bre ben se bube e be ye de den na freko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wose wadoro so Kanyini wantena fie ema aseduamfo Jani pie frimantam da hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa Ansan odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni muhu bi na ni wie kraman wo ye sofo kra wo nye ye bi nyansapo Aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame Mada Roma ntuma ye fe ni din de sein ni din do Obama the family honhon hia na America sa akola wa no so pese otrimu osuma ense brata It's a perfect hunampa body lotion na makache won. And the what you na dey fi hade ko fie. hwe ewiase obi na ochiri fo sem pakodo efiri se wo kire me nkun chese fie ho me nyaso me ne sra me yire sra enkura sra sese kwa do ba na sese manfa bi ama asem ba Obabo entimi betu am ja gugu ho me na ma adansie e bi hihye me bag. wa Oba bi aka na me dey akire no. Amafo perfect skin for perfect hunampa body lotion na makaka no. Enu ni o tuntum sra kokko sra usra ye nwa apo hwe me hono me ese me firi abrochire na aba hydroquin biara ni sofani dodo etu a bra perfect skin and body therapy na so ye ai wo Kumasi Boshen ananse Accra osu Akwaje Park dodo so etu sanko that the Ash Enterprise ai wo Okanshi perfect hunampa body lotion Sabi na hunampa pa Sada boy FDA for ahwehwem adia tum say ye Ebra e fa shobra na me hwa de wo bag bra ade enen so biem na tabe ba me hwa me see ba queen why me ense bra se the time heba mesha esia gimi ni me fiefo enya dia ba ko pe ebe so ye really dey uti se wo fa ni nyina bra se me ka se me di time heba mesha ho adanse a wiase nyina ebe te me nka enti se malaria wadra ni time heba mesha enya nunko die nanum ato a wontumi anidie no wadro ne time heba mesha edre enye ma oba wafa afuro de wo ma akoda no fo enye akoda woni mfie dumienu ansa na obeto time heba mesha edre ibi no hwese wako hospital anasa lab am wo hu se wo a 3-day malaria ibi ansa Enkrasway Food and Drugs Board for Agiatu kayo se time ni TIME time heba mesha afi malaria fever bi ada ni ziba ewo mu no ebe tuako Yo abusiafo nyansapo abadwafo ye bredu akraba majimadwa enen so mensa kan adesie mienu makase ha de wo ba mpese wa abodin men kan hyewa no be ma wada roma odin di sei acho ya frame ose kwabena ahote na dodo na de frame ya ofabraki awie me so me de midina na erika wi amanse ba ifiri be kwa ehwe yo amanse pamre na etia no yo ye da hwemfu ase wada roma ede na modo ma ye ne awie e do bo ade ya wase be me na katwani tie acho makatemati be me na kata ehu de acho me hunu hwi e no kure na ya yenso dae dia na afonso na pere dabre oh panifo asese be kronto se be nya ado se ye wo no wanye duna ne bia na wa na won pedi mpa ngira twa nsuo nso wi na aka kire den cham sana no po ba wo fa be ne bio amante fa be ne bio panifo se ye wo na so wanye dimpa na wa na won pedi mpa be we menyi ntum be makọ anim aya me yase ya wo den cham ba nso no anu ni po panifo se be kronto se be nya ado se utwa nsuo wi a na wo se den chama no po wani ase bitua wa utiri hu oh abua patuo ne hu ne mfaso enso bobo antwe no ma no ene no kure ukwana tikasia nso wi adwo a wo se ya mre kusie bom nwadodo afada korope na twenye abua kusie kuro na de oda kwantimpo mu oni mirika no wa kokuduro oh na akọ kuro so a trono do edan kwanti afidie ni so no o ka se bia hofo no munim nam yu ana ebi abo na so ya nwene nam tira abua kusie kuro na oda kwantimpo mu wa anya kase ani fra yam hihye oh se bia kuro se bia adum panifo so okro mansa kusie na wo kana asem so fa adwe na ayere moti o jato kuku ba ni tiriye no ana onante koshi asenobofo oh ewi asempanifo se abua petebie wo so osoro nkura ba ko nsi fom da petebie kuro na wo se kurudo se akono bekum hiani oh se bia petekura na afi wo so be kwa menkwan chajo abua premier wo se o kire yonso abotokura na afi koda kan sei abotokura na afi abotokura ana afi wo so be ko amenkwan chajo Matiamu masum
abotokura na afi kron aboa premier wo si o kire wion so abotokura na afi di kwada na yam me amase family no ahia me o sabi se aboa sonson so oto na de no antua a kire bere ne apamre na be da wo ka wi akiti ende no kore kwaya a kire bere kron na ne premier ahye mo ma de apafo ne gina ni mu na me ma fa sabon sam yire na wo mo tia de me hye o me busu gani kura no kure trodo odo tentene tutu mo tia ho so na mpetentene bi ayo no kure mpanifo se yin konya nkire mo tia ene sa na tie ekwa mo nyo ya yen sitimpom aboa kokɔhwede ne kan wo se kɔmfo se wo kɔm a nso kɔm utibi afo ni tu kɔmfo so pii akokɔhwede pe ni makon se ade akye bi atu nipa ne ntwetwede wo akokɔhwede be ni akon wo se onipa wo yare no watene na ho utamfote wo yare ya no wo se waye sabi watamfo nti na mpanifo se yɛbɔ yɛ homɔdene utumir ka kɔfa tamfo da akye opa okromfo na sɛ to bo ma ne kɔbɔ akontaje tiri mu na otiri na ye no fa wo yamo ya na nkyerɛ sɛ fa yere kye na sɛ sabi akora to sabi nya adom mpanifo se sɛ wone yire na akɔ atwe a otwe ma nkontaje kɔmfo abo ade na kamo ne nya ne nto ase ɔkya me pata bɔntiri tɔkɔ obu ada ɔkya me tutuka no ntuaka sabi akora to sabi nya adom mpanifo se opumpuni no hwe ase a wɔne ne kyɛ o mama ne board no so yemfa sika na eto dimpa ne pɛ dino na dinsa ye de da korpɛ won sa betumi aka board in shamra nya sa ne board ni sutu mra gu anya no kore abofra obobore jo besia obishi achi no obenyina besia bɔ no na akora wa ba akokɔ mpa twakoro ho ahye nso ne sa nyegere tata na abofra so obesinu fiti ye wa akota nso no wo de nifa akodi no kunturu bebo ane no kore kunturu nso hwa ya ne nchi na ekɔ sabi akronto agidie bebrebe na ma kunturu na ya ase koye ande no kore se usum kontompo fidie na adanwura kata so so wa wonsa usman ni ha fidie so wo ya wajo se wose da de fidie opo asem no sere kire wa fa ansa hye na num na be hu se di nsu baati ande no kore abo akoto wonka ne nche na ya na ya koto ko ni nche mu nyina na anim anu okro no sabi akronto sabi nya adum panifo se abo akoto wo se won pe fie ho akyinye nti ene osi fie na ode na ya ha no nso no abo akoto wo so da sika kokko so di sika to mprada won kofa mra asa ya anwea se obo koto kwa ase nso a sabi obo ade hwe wadagya se upine nsi ho ana ehunu se koto bo mu wa sabi wura mu koto wase na ho ya ateke nyina afiri supa wa anya nam ntura abo koto wase won pe twekotwe brenti na osona sese dwanam sabi mpanifo se agbe nto nsuo nkwasi adam yan kwahwe mpa de dwada na de tachi wo sika ode koto tabona kan se ntu no ode buru nsuo toto no no kure pa sabi agya kwa abwande agya kwa so enya adekwa nsubunu na ma pata ya hantan na se nka wa yi nsuo nkwa me anka dra nka mo nka wa ane apata se ohunu so okwade atu amone mere no nso onim sudware te sawo minia na taburu so onim nsu ase no dra ono se nsuo na se awoye wo fie musade ne beja ne nan no kure pa sabi mpanifo sa wo mawu ya abo akokɔ ne ebisa no eja na nto aso ne kum wansampo bi anwansampo bre nso so ampafunu ho edini sie krache so simuna so krache fo bia ne wansampo bi se krache ni that's what they are tribedi dia bagafo nya ne ofani di ye duru si etafiri mu ayebe ka waira sabi musakwatani ye nhye hene ma fa tete ateke se edomo hwe wase de kwatani twa atwede me papa ba afo awia wo akomadan won de kai wase sekretary makro so hia puma na watopiti ye mia me ofa kwadwo mensa wono nso wase se ba akofo nam esem wo hia pema wodwane se wo ye ba anwuna na obisa se ho akọ ani boma ni bi enim akọ a ba bi ofire ofa na mu ye twase akotwa ati wo machiri krobre minua sabi akroto sabi nya adom panifo se akwatia wodi wotentena chiri kwa hwe aso se sabi untimi fa ntototwo ho ende no kure pa na sabi panifo se de obewu ama no de nya na se obewu eni hia atwo ho sabi wobato danta sabi akroto sabi nya adom panifo se samampom ayoa ehho hyenso bi eso awerɛhɔ nkwa ne wom samampom twene nso ye de nkontomre na anyene so ye de dade kotokora na ebo minua wakapa ye no kure na so areke wi amanse ba ma men kankyere man tia se ukɔ ne adi mumu haban ayere twene so ne de dade nkonta ebo na sinsuan a minua ho so sa sako ba bia nkasa enwere ne mpentoa obi nwo akora de bo fontom from ne yamfa modo no sabi akronta topre twene wasi yanka ni wachi a wasi agro na ede wamfa me ne dance rekwa ya wo de kwasi adadwane sabi obi kasa wasi ma ne nyo de bia na wasi ne kro no ekom ne kuma ja won susu ase agate ase anka madidi eno ti ase anka kuro ya kuro si ne kuma eno ofase 19 kuro mi ya na ya wa mi anso etwa ne nan ni kuro mi enu tu a wi ba kwa ye kuro da won ntina wo na ti amfe me ya le ke wi amanse ba mi ni kuro na makomi ayam ene obi nso nya na ti dwuma moka na so a wo ka di empani fo so di abotire ko nzongo a wo di free so fa nzongo kuro adamfo na anya oda no amfa ni kiri wi abre na sabi amo akoso obeto besia ma na fia se ntusi edu besensaka yam farase ende no kure pa besipa ne konina haban datatin di woni be de besen bo atiremode na ma ne nyo ya ntasu kokko na ode abo atiremode sabi eda te kokko na ma sama mpom ye hu
ɛne ɛyɛ no kure turo do sɛ ɔbi bisi fufuo na me kɔkɔɔ kure nyina bɛtenta su kɔkɔɔ oh erika wi amanse ba me fra santimantum afufuo mi bese mo apeda obi sin ready asan yɛ nkosire mu nkɔse yie no kure pa sɛ bi mpanifo sɛ kwan wale be wi aboboa no ɛyɛ bɛ kuroma ne efire betwani nana oh papa ba afo wi o de kan ye wo sɛ sabo asomro gye so oton sɛ bo ka wa nkɔse obi a wo no ananom na de ɛyɛ mia me yere adwubi kete wɔse uni aba be ya ahwe akonta oh kan hye ba ku ne aku nya de akwan ahwene nyina nso na ɛbɔn oh ɛno kuro sɛ bi akuro to sɛ bi nya adompanifo sɛ kontomre sɛ mamogya ka bɔ wansa na na ɔpa ahwene ɛne ɛyɛ no kure ɛnsa de hye nku no no ane ɛde teɛ oh menua sɛ bi mpanifo sɛ yɛ kyekyere no akyekyere bi yɛ sane na akɔtwene mmiri hwem na bibi to ani a ne obi na ayɛ wo yɛ so asra no anso no bi ɛso bɔ werawu oh ne pa sa gya asra bɔ akɔtire sɛ nsani oto akitipompo ne so mantentene no wɔyɛ pa na no bro de ne nya pe o ɛnde no kure pa funtum frefu dankyem frefu o mafuru bafu ya ne so mu didi adom ofom ne nya firi mtwitwi ntira papa so pa nwoma so wɔse nya nanum ɔde o na ne yie aboa kyekyere wɔse yɛtokunu anim ne afa aboa no nwoma bɛ yie nti ene tuo kan ne ti sare tie aboa ɔtwe sira so mienu sengeduam ne tɔkura kura ka yeni ano ya kyekyede kɔma agya nya hayɔ oh menua na so ka de ka ma fa sɛ ka kyekyere ne fa bɔfo ka ne o enwa ohunu no ho so hwa no onyine yetope no kure pa sɛ bi akuro to sɛ bi nya ado mpanifo se me amanse ba metia kyekyede amana borotra na betia nwa na obi sase pigana na me ne konkuro na me kwabena wo sɛ magina dɔm anim ne dɔm akwa agye dɔm sɛm safo ade akyerɛ dɔm timi nsoro dɔm o no kure pa mpanifo se sɛ wo dɔm nso na afre dɔm ɛnde no kure turo do ansa na wodi ase be fita na no makɔde ebrensi am wo tua ne nsɛm mojabu monim hu bi oh na ho so no hu bi dia me so hu bi mo ntwa abusiafo ye gya ho me aba be sa ba sesi a